Asa. Ah, dress your dress. Me phone. Me phone. Dress and what book is it? Some says it's a baby. Who say? Jamie, when I said baby, I think I've been some pipe of them. They young boys say, be a shot a day, penny, and a quay. By Nana Aji official. I can't say. Jamaica, China, and I said, Sami Kasana is Suya, two for Fanchame, as Santiago Breno, and say, Tiana Casana Chiacra. Now, and yet your memory were high. I'm a papa, maybe to me, or Jamkrana Communica, commend the honor from a such as say, you pie, any semi pano, your pie, what you win in age. Etie hawa ye diaba nti ye dana se in fact the why no ama me kwa me hwadwem na o ka kire nkofo a mbebo aye atehwe atesi o ka kire se nipa biawa except one more buchi o ka atehwe the me ka kire obia ne se ewo ye ni ewo me no ensusunye kakra wo enti se yadwuma na ekofom na betina se aka se me de me pese meye bibi se amani pe humia na de wanyi ni se sini adwuma wo a wote sini ase wo sinim a wo hwe Ghana sini wo ye Ghana maba se obi free baby de ade bi ba na wo som na wo de wansom a roni beka ne se hypocrite enti de me ka cha your colleagues any asantema any Ghana man nyina ne say yedie omumwa ye ni enso yedie ni mu ye yanka say ye mpo obi die wa ha but wo ye wodie ya de o different bontin ba no kra be respect o enti de make kan say ye nyina ye ba na de ye de ba so say colleagues are my view of the show so many about so and may assure say by now we all share piano the catching young in fact all kinds of stuff me to say me and from your small kind of
Minim sɛ no mo bɛhyɛ saa da ya nka metwa bibia so ba ya mata kwantuo mu asɛm yɛ di mo asɛm nti yɛ nua no mɛ wa kwantuo mu nyinaa no mesrɛ mo yɛ muni ha yɛ si mo ne mama mo ya ko mama ti sɛ nyame bua na mo ba bɛka yɛ ho na bɛbia mo bia interview bia mo yɛ bia no mo bia ho sɛ yɛ de yɛ nka ahwɛ de yɛ ka ne sɛ yɛ di amamress yɛ di yɛ customers Ghana movie industry na ekofo yɛ ama enyoma na ekofo ni nyinaa no yɛ bua sɛ yɛ be yɛ fo ama industry na koso sɛ ku a ekuma yɛ nyinaa me am yɛ adwuma no wa wo hwɛ wa wo ti fie wa wo yɛ kan wo Ghana ha ko adia e wa yɛ ni e wo me no Nini come baby so in fact me frɛ mu nyina no e be so frɛ bi frɛ kyerɛ sɛ nya de abaso entino abaso die na wo ka embaso ye bia say ye ni yakoye ana say ye ni odo wo ye ntama sometimes say ya no ye tin sem bia ye sine no ye one big fan ebeba so unia fro unia obeba abaso nada roma krowra otumfo wade ye feso ye sure say de ya beka kire ni nyina no enso so abaye ngi ya no enwofo enti ye do bi ase in fact ye wa adwuma no kra no se ye da ye ho ase wi a mo behwe adefo kra no ma ya de ama a surprise ye ene ye nam kuma ase nyina no in fact I was very shocked obi a wa se wadaje ni bibia na beka ye ho no ye kan se nyame nhira wo mo ma ye ngi ye di ofa adele nya abaso clear entino omo ana omo se o embaso ye timi nko otumfo kra wo hwe anim asema he kan fa so ni so ene otumfo ati so e na wo ka kire na ene die na wo ka kire nkofo a na omo ka se nana enti de kan mede nana otumfo ase se de ohun ye wo sesere kra do nana odo no anyi de bebe pia kra ne wagie fe so na de won ye emase no excuse me omuni mo ye ewiase teamwork e ade ase bibiara abra na emre bi Israel fo esi da kon esoro no nyankopɔ kura hu se de omo sia ye nkabom no so anko ye omo kasa basa omo si da na bepem no so yen kumasi actors titu yen de sa na metimi aka no ye ne ye kuma wudi die ye do ye ho papa eto ba ko jefa form frɛ ba ko se na ekoto a ba ko so be frɛ ba ko di de obo hu ate ye de esese trader no eji those people who are saying emas no we have proved them wrong. Yes. It has come to life. Yes. And Otumfo has accepted us. And because of the accepted, Nana Akufo look to Pacho Untimi come the classmates. Minimum the classmates can over quality. But for the making, one again will be at here. And I know Nana Akufo will also accept it to us because yeah, won't hear man. If a group be a person catastrophe man, you the fire so acting mu and you to mu, they are catastrophe man. What a lovely time. 18 years less of Muslim. Yes. Yeah, 18 other women song. We are one big family, one project, one enemy. I'm a minica. Mecano or you? About never food. Okay, but you're coming for dropping the mechanic. I'm not time. You can't say. Maybe a cost I'm for 5 book. Easy. Okay, you're right. Hey, one enemy. And no TV stations. Abrofo akatwi ena do so ye yi wo mo ne ama no so chan yan se dia ye de wo kuma enu ti na ye say
yɛntimi mma obi adwuma nto TV station sɛ de adwuma no wɔyɛ na mmom ne ba ɔmo nyɛ no ɔmo deɛ borɔfo no ɛna yɛ national language yɛsrɛ wɔn ɔmo mmoa yɛ na yɛnso yɛadwuma no ɛnkɔ so na mmoa yɛamammerɛ no so ɛnyina yɛwɔ anidasoɔ papapapa sanse Kumasi wuradeɛ ɔse a ɔyɔ enti enim sɛ ɔbɛsi bibi ama wayɔ ama aboayɛ nana mo ka bibi sa amammerɛ yira ne sɛ mahunu awareɛ bɛmprenu mprɛnsa a sɛbi wobɛhwɛ na bɛrima ato abɔtɔ ban yɛamammerɛ yɛaka nkasa amammerɛ mu ano ɛnte saa ɛna wobɛhwɛ na ɔbaa yɛ India style wɔaberɛ yɛwɔ amammerɛ ne dressing sɛbi ɔbaa yɛ dansinkran na ɔde ntɔma gu no ho a ɔbaa wogu so ɔbaa nie ɛna ɛsesa edumire bi na Nigeria for dressing na yɛde ware ɛne ɛsɔre gyinaeɛ akwara kora kana na wɔse igwe ɔkasa asɛm ɔse tɔfe akwa a ɛnyɛ yɛ kasa ɛno ne ɛsɔre yɛ ne ɛde twi mu ɛbae etitwi movie ne baayɛ no so na ɛnu yɛtumi portray ne kakra no sesei no so no ayi aborɔfo deɛ yi so ɛna ɛsan ba ba bɛsɛ no the same thing ɛno ti yɛsrɛ yɛnkasɛ mu ɔmo nyi na mmom kasa ne deɛ ɔmo ma yɛmfa yɛ deɛ ɛnkyerɛkyerɛ yɛn ma no na ɔmo hu yɛ amammerɛ na ɔmo nti yɛ amammerɛ ase na obi ka bibi sɛ sesei na sɛ wobɛhu na akora bi a waka tuo ɔne ne nua didi agora no wɔ ɛnam saa nneɛma no ne yɛtete wɔne ne yɛ ne nyinaa ho asɛm ne yɛka ne mee ɛsiane sɛ yɛkyerɛ bi wɔ hɔnom a yɛyɛ a ɛwɔ sɛ yɛhunu sɛnea yɛbɛsi ayɛ no buroni akwalaa ɔno ɔsua ne yɛwo ne ketekete bi yɛtete na ne yɛde tu ahyɛ ne nsɛm ɛyɛ ɔmo amammerɛ yɛn nso so yɛhanom no yɛakwalaa nsa na abɛhunu tuo no gye sɛ wanyini anaa bi a wo nana bi tuo a wɔde akɔ ha ɛna abɛba abɛhunu ti abɔfrɛ ɛna abɛhunu nyɛ hwan fɔte sɛ ne eti no sɛ yɛsɛ yɛsua yɛ amammerɛ a ɔmo mmoa yɛn nti ne yɛsɛ ɔmampanyin paase no ne ma yɛn na yɛntimi nyɛ ntwa sini papa nyɛ amammerɛ ɛnkyerɛkyerɛ amanneɛ ɛwɔ yɛ amammerɛ mu sɛ Indiafoɔ kyerɛ wɔn awareɛ ɛmɛtimi ba Ghana ha deɛ a ɛna na yɛn nso yɛbɛkyerɛ yɛ awareɛ ne amammerɛ na ɔmo nso abɛfa akɔ na ɔmo nso yɛkɔkunu Ghana amammerɛ ka ho bi na mo de mo adesrɛde aba amammerɛ ne nyinaa ho adesrɛdeɛ nyinaa ne yɛde aba amammerɛ fi sɛ nana nka bi ma yɛ yɛsrɛ no ada mu na ne mu nyɛ na mo yɛ ne ba